Enche na nipa boni for bo modern etumi ekoto papa na suppose senior friends a constable Emmanuel Osea. Zo tumi se nsem kra de nya na da bi. Nsem de entumi na esanse Ghana for buofu papa. Omakasa nwa kire se ni se oman ya team etumi eba ne sa esanse krono semanya de edi twa emfuruma se esanse yema me wo ye no. Omo kire se o se etumi ebo en modern etumi juma se de se na fata enti adwuma bia obenya bia ne ma me ma kire se bomodian ne ne sa se yo se nyo e wasa wotumi ye na kakra obetumi ayan wotumi edi ne sa science empenifo aka se adwuma bone o yi enti se kro no bom na ne nsem nkoda e kra na aye grofo keka se o na ba bia du kra de bia o man na duru no se ne kro no sem no kosoro no e was IGP kra tumi de ne adwuma kra to ama IGP kra be ka se o man team ha nya heaven ama che se wonsem nya de abeso na enne no yakopiem wo wini ba kwan so krono sem ba ko saa so atumi akopiem wa che amanfo dwon kromo nti ase isan se enche kro na che saa krono sem ye koso na otumi se ba bia wiase edu ba bia o man Ghana edu na futuo ntumi nsa kire nipa age se nsohwe che krono sem ye koso wa Accra wini ba kwan so yi ya de no so ye bulon van saa che car diska woman che de kogu bank na ya robesi bom modern attack ya se che omo pa kire se nka tumi edi nkonim dia na che se nka first can etumi adwane na che se eno so why the same ade comment che se ade no a che se Ghana fo esu no enya no kura na che se awrobesi etie kura che se utumi se ba bia o man no aduru no ene ba bia ye duru no se eni bresem no e wo se yetumi eka ne yetumi eka ne na sa kron sem we ekoso krobi anase important bia tren se ochrekun o wini ba ene Accra kwan ne so na sa ensem o kiremu abra ye anrobesi etwa ye bulon van ye nimshi ye se empo o mo betra ne nka o matumi atutu aku ye oposini a wono so ete ye front seat wono mo abiu na je se nka o ye ni no nche se ye nya wie no nka ye san beto aso no ho ana oposini ne share driver ni se enyina kura tiaso na je se ye ntumi enko eni ma je se oposi ye driver ni bo modern tiaso a je so mutumi etumrika eja omo kura na so no ye tu no etumi ka ye side glass na se ba bia na oposini no wono glass na ba bia o hye no je se etu ntumi fa kakra je se nyame afọ fie kura je se nka betumi afom kura na nka etumi eku oposi na so no wonyame fa fie nti no onyame bo modern fa fie nti no omutumi bo modern de car no etumi adwane ya je se ensem no akire mu oposi no ehu sa pe no no obo modern a efra reinforcement je se obo modern efra oposi for say ba bia dunu de ani ya enyan nti mombra na mmeboa me a je se no so no oposi for na nda ho esan se enka ne de enka wo fra ma ne nka be che anso ma be di won se no mo hu se nipa kunkum no ya doso nti no na je se wo se yutumi ema ye nan eboyeto na mo di mirika papa ntema je se mo tumi ebedu won ma mo be kon ye na je se wutumi se ebedu won je se anrobesi kura je se mo nya o ma dwen se mo be ko na afi no mo ne o ma exchange bullet etuo no je se we pa a je se o mo tumi di so nkoni ma je se mo tumi edi car no ekosi ye police station je se nsem nyina guso o mo hwemu se ne be ya sa krono sama etu atesi awo man pompone Ghana mo be modern di nyina abawie san se o man team nanka yenim se de Daniel sori a wonya de obedi a nka no ze de wanye steady na je be to okwam kura de a na wasem no time kura na je ka na bulon van on the number GN 695617 je se utumu se ya de a mabo modern de akosi police station nsem no de omguso a je se omutumi edi ehun djuma papa ne manyina no de beko anase de pima film bia no ye besan de abesom attention TV ahwefo ye toa ensem no so a yenim se one man na Greater Accra Regional Minister I friend say Obra Henry Cote ade beto amanfo anim se enkra no mo de wo hyembo esan se ne pise se ne beko bia no Accra be se Dubai ene mo pe Dubai na mo pese mo kwestena on ho ena be me se hanom sa ne be no aye nim se Euro aka na di kura kwatwa ne holidays a wo celebrate yen birthday kura to me se Dubai on ho de like kura ko pi ho a wo to me se aye o se aye die by nte se nya Dubai nte se wo to me se ampa Dubai kura e se efe papa se owura record e dia to dwa se Accra no so ha be yese Dubai nti no watu ne dwuma dia wodi se let Accra work je se Accra besan edwuma biem
na ne nsɛm no kyɛ sɛ wo start tutu nkrɔfoɔ nti wote kwan ho a wo ya na kyɛ sɛ AM4 abɔmɔden abɛn na kyɛ sɛ ɔmotumi atu afiri hɔ akye mɔta ba biara kyɛ sɛ ba bi yɛ friend sɛ Accra de ɔma start ɔmudi wo dwuma papa na ɔmokɔpie mu a bublushia kyɛ sɛ ɔmotumi sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo nyina afiri ɔmokɔ agyen kutuku ɔmboaboa ɔmo nyina na kyɛ sɛ ɔmotumi firi hɔ no ɛkɔ agyen kutuku na kyɛ sɛ ɔmotumi ahyɛ market na yɛ fɛfɛɛfɛ kyɛ sɛ mpo ɔmbɛyɛ hɔ kyɛ sɛ mall a na kyɛ sɛ ɔmayɛ hɔ no fɛfɛɛfɛ kyɛ sɛ obi abɛdi dwa kama na kyɛ sɛ hɔ no motumi ayɛ fɛ ano na yɛwura hɛ record edi akɔto dwa sɛ hɛ wɔno ɔnam hɔ no wate sɛ ɛna afei so otumi ahwehwɛ mo hu sɛ nkrofo bi a moton gene abɔmɔden a na akɔdwudwura hɔ ɔmkɔdwudwura hɔ sɛ dwudwura yaba no bi sɛ oh na den na de maba mo a moton gene mo bɛpɛ dem ma so yɛ so oh yɛba yɛ nyɛ bɔne owura bi a friends and record ɔyɛ Greater Accra minister wabɔmɔden sɛ ɔbɛsɛ otu nyinaa afiri bi a yɛte no enti no bɔmɔden a ne kunu mayen say asɛm bɛ na yɛkɔ so yɛsiesie ɔman no ama mu ayɛ a na kyɛ sɛ mo de wo nipa na kyɛ sɛ wo bɛ sa ne mo nyinaa kotwa to wɔn kyɛ sɛ matumi yi ne firi asase so na owura yɛ record de ato mo anim sɛ hwɛ mo de mo ka asɛm yɛ smart me yɛ smarter kyɛ sɛ ɔno wɔyɛ fast ɔkyerɛ mo sɛ mo yɛ fast ɔyɛ hurry up ɔkyerɛ mo sɛ onyankopɔn no ɔbɔ ne kyiri dɔm no ɔno wɔyɛ spiritual ɛkyɛ dwudwuma no enti mo pa mo nkɔ ɛyɛ dwudwuma bi a wo wiase mo pɛ kora mo nkɔdu India na afei mo nkɔ poase enko ankosi asie sɛ mo koku no ɔno wo nwu na waka kyerɛ mo sɛ obetum afiri ɔno bɛbɔ mmɔden sɛ obetum afiri ɔno na afei otumi akyerɛ sɛ ampa Accra mpumpuni mantam de obɛbɔ mmɔden sɛ hanom bɛyɛ Dubai sɛ ne bɔhyɛ a wahyɛ no sɛ Ghana ne Accra no wa start wa no obɛma ba bia yɛ fɛfɛfɛfɛfɛ wonam Accra bɛdu mmere bi kora no hu mfuturo kora wɔ kwan no dabi agye sɛ wonam agye sɛ wadwe nyina bɛ sɛ wonam Dubai agye sɛ wohwɛ nkane e bitwagu na wohwɛ sɛ ne ɔman na sɛ Accra bɛyɛ a wanga sample kon no mpo so betu kwan akɔyɛ abruchiri sɛ bia grass nko antimi kɔhɛ grass nko akakra na masamba daabi enye adwuma nanso na ma yabehu grass behu nnua obehu nneɛma nyinaa pɛpɛpɛfɛ ne sɛ okwan do sɛ ai kura me wo mu ne sɛ ɛha yɛ nika ɛha yɛ fɛ enti wɔ sɛ metumi tena enti no mo a mo se mo de Henry Court Greater Accra minister kɔ nro so ne de wɔ se yɛ mama so nte sɛ wɔkyena sɛ ade kyeɛ sɛ dadbɛn da bia mo pɛsɛ mo de bɛkɔ bia no wɔse yɛ mama so nte sɛ ɛmfa ho de bɛfa wɔno de obetum asɛm nyinaa kogu agyen kutuku na afi wɔtumi ate kuro ne mu na ba bia yɛ kama sɛ na bɛyɛ a ɔmanfo a te ɛyɛ ɔman we mu so no yɛn so bi hu sɛ ampa ekuro na etim na nya bɔɔla so na yɛte nso wo fa Accra utumi sɛ ampa bɔɔla papa ɛwɔ hanom utumi kɔle go no pa na utumi sɛ efine ho cent sɛ ne edwagu a utumi sɛ kuro a etim de enkanyi nyame na ɛkan ho a na nki wu yɛ kuro akyɛ na yanso so no sɛ ne yɛ bia na yɛtimu a nyame na ɛkɔ so bɔ yɔmban enti wɔ sɛ ɛbɔ na wahyɛ ne de ba bia mo de bɛkɔ bia asɔfo ma bin ho sɛ ɛyɛ India sie ona sɛ babia wo de babia mbɛpɛ sɛ mbɛfa bia momfa ho nanso ono de so obegyaa na adwuma opɛ sɛ wodi na Accra yɛ te sɛ Dubai no ɛnya de obegyaa ne nɛ ɛgyaa ne kyena na wei ɛne ensɛm a yɛbɔ moden ɛde ɛbɛsom ɛwɔ Attention TV ɛka kyerɛ sɛ bɔ moden asɛ obɛ subscribe na wotumi ahyɛ na wofro so wotumi nya ensɛm a ehwiegu ɛwɔ Attention TV etumi ahwɛ bi afei nso number sɛ etwagu no bɔ moden asɛ obɛfrɛ ye tumi adi dwuma sɛ de sɛ na efata bedi a megye so Frank Koku asante meda sɛ wo gye bre ene adagye hwɛ